Nonsia abo apemu adeshimama enensome mu akwaba eba Ghana agiato mu TV station baako pe we eye Adom TV baako da apemu pe bi enkonya eno ena house ni beka se bosu kina na ensamodo a ene yaboaboa no ene ye de bro se Adom Kasee ensam ne de yabo ne bede ni papa sem nyambra sem de oti awro beho ene de wani ebeje mi a mekin kan so de amawo eye obidum bie kwaku edu kumi memu akwaba. Memu akwaba bio eba Adom Kasee a yede bro ene ukoi busumi ne da etoso du baako na hyene so se na dai da sonko kra ewo America bruchimemu yebekọ ho na ansa na yenhya ase emfamfiri wo memu esanse se aboa biada so obeboda ma efrifie Ghana mampanyini John Dramani Mahama wode nanu ekopiem ewo Benin walk-on with the kind efa Togo any amampanyufo mienu ekotwetwe enkomo na no ma wodo a wokɔhwɛ ye ewe enyina mahode won nsem sanso na enso won nsem wɔkɔya wɔkɔkan ye uwe Togo a ade baako ehia wo pa eye nso won nsem eninti ɔmampanyini emra wokodu wo no woni Togo ma no empanyufo esinsamu brekutre ede no magu nsane ani kari koko kari mama ama ekɔwi ase no ye wadwene se die tie bia na ne ye be pompi so kafo edi free wo mamu edi akoma Togo man na enso nsuga kope eho na wo befa edi afri na eno no African Development Bank wo mo adawro ma no mutwa ska botene edi awurawura mai di edwum ama dwumade no atimi abaso eno akire eno kopie mu ewo Benin na Benin de ade baako mo nso na ehia wo mo esanse di osusu na niwa a wode tudwa nyina mahwode wonsem ene na wo kyerem se bia bia friend se dwale no ewa tifido mantamu eho nso ye ba behwe na nyina mahwode yatumi atabiri ade afawiem ne atwa ne nkrehinke na ade akopiem Benin manim se santan sansem wo nyina da wo soafo a wo no ene hwede wo bo wonsem so ewo mayi mu mama yarga ene ne dai wo share ensentrofo ewo Flagstaff House wo mampanyini aso ye kase ene wo face sansem wo nyina da edigu ho opanyini echiremu ss abrewa ipuma kwamu na se bibia timi wiemu de a na ne yanya kora na enyina mahwoden megawatt sede ka no potoka sembese wo ha 100 anase kwata kora de watwe 80 de yensa ebetumi aka ni nyina da wo hwe ehunu se bibrem atoya aman ahodo wo bia betimi de na hoden ede aboa ne yonko. Yanko ensanfo froman amanyoko a ye friend say PPP ya sorry no mabaji so awake Progressive People's Party Dr. Kwasi Indum eya panyimpa oda no wo mo de nsam bi aba beto abonten se de wo de aban ekokoto na nya aban ko na ne o mamu police sadom wo mu po ba bepiem wo koto a chese wo mo de kokoto na se ye ka ne yanka na se Supreme Court kra wo bepia so te se de to dame no de akopiemu ewo ho panyimpa wono na etrɔtrɔfo edema amanyuko no sia asamoa ena ne Adom Kasee etwetwe nkomo na wo kire ensemu ese empanyufo peso ya aka wo kasabwa ehye wogem ene san wo so watwa wunu secretary hye pro yedrim bie ene kankan adokuru wo mangana te se de akokono adokuru abe na enam so ma wo ye wadwene se wo be yo ye kire no atetua no de kodwa abowoti atenteskokɔ de agumpanyufo so se de ekoso no ebo man eninti enya de obehwe ama no ma akoso abrai won panyufo wo mayimu ye de gya wane ye de aso sanso na apanyina bo hwe ma mofrawe na nka ye kan na nkarefo wo no ene ebebo ne captain band entinani o mampanyini John Dramani Mahama wo bi kan wase mahani wote akonya kase so nkwa de se de tie bia no ewo so otimi yinsem bia no enam so aposifo de batudwa se nya de obete ase ne ate ase kyana so pipifuo twemu a wase manso nti eni esi kwato dan eni ti sa police force opemanso dia na ne wanyiri wo fumpi ni wo fumpi wo no be hia e wo kwato no de mra atopono so no watwetwe ne ti se owianam. Yanto Kasee ne so e wo Adom TV so na adodan kwa akufo adom na nsantem abasobode a wo panyini na je no sabe enka ya police fo post ehoma homa ya de se sa betri aka na betri nka hwan
anasa nka post no kranke sane abegu ni sisim te sesabe monatu ni adwembone aba ni sisim na so na nado de wose a wodo Ghana dodo wotimi nya sa da biara da na sade o manfo si ma ne fans je ne yoyoyo ne gongongo enya gro abeto odwase na nado dankwa ekufu ado wone empanyufo awodo a wo MPP amanyuko ni mu se de wa adwene se wo beko enase som na afi wode aseda piesie aseda mu rampemasi edude mu ode te sente dokono amasema dokono ede so tai ni bi no de akomanya nkrompon essence trasem se ade nyina mu yefa aseda emani din enam so amampanyufo ede nsema ba beto dwa wo chim se efiade di enemi September bosume ne da etoso dumiensa pramo etope mu ape abosu kan Central Mosque yenuanu musrami fo be kan se masalachi juma ewo no wobekwa akopie na afi wodo wo mama abofom no ane yenuanu musrami fo de wodo akobo dom te sade enkomhwani Muhammad sallallahu alaihi wasallam emre bia etwem wo ye no na wose ne memene da so anopa no nkro empe mu so wobekwa akohia mu ewo Lebanon SDA asafuni mu achese eben Laboni Secondary School Laboni yemre yebedi an kasafodi na efruanso an kwasi ada eso September bosume ne da etoso dunum eno so anopa no nkro empa mu obekwa kohyem ewo Pentecost asafoa eno no ebe Newtown Malata dwakese num na afi eno so wode esomson kokra hyehye so ne nyina da ene se wode awurade ase no da Ghana de hye ase se efiri se Supreme Court dawre ekoba nyina da wanya abotre ama awurade asanka wiem ama wiem atimi atadi a na yaseda ene ose Ghana de hye nyina da edema ne din yase afne a abaso ena yedi ne oba Ghana afne abaso e ba akope ene se akwantempo ahodo a ewo mayimo Osei etimi hwe na yetimi atu ne din na ya na awerho sabo kɔ baabi no wahia wo bi mpacho o me pesa me kɔ Adom TV he no mo we dey do sakra kansa wo hwe TCP zedende traffic light wo kwa na akoduru a passam fa left ubeduru na maame bi ho maame no woto midpa edepa passam fa sa twembra ubehu kokomremre supermarket no na ojo FM opposite a wudi atwam wuduru a signboard kakraka bi e bosoro ubeduru na the picture kaba kwadwe opon kroma ne hwa ma hwa enter inside enti susu ampa ubeduru na traffic light no nyame fa sam obi de car pim ma menabu na beduru na supermarket o zeden de nipa kura amie na beduru signboard na se atutu afiru a na kyese wayira kwan ano no enam so amampanyufo de nsema todwa se kwan a ya tu ne din de ya de ho hia pa no soafo abedi achi a wona ne hwe mantamu amamu ene enkronkuma empuntro so onimunyafo baba jama ene wade nsema ba betodwa no wachi ensemu se de wade national service for ena ekọ akohwe hu se wobetumi abo amadi toto no etumi akoso ene ntina ne yebetuo magum ebinam atifido mantamu ebinam hefa a chese ne nyina da wohwe aboa ama bibia nso etumi akonkane Adom Kasee ye de ani ebedi achi na de bekoso bia no ye de ato adofo nyina da enim yako ensanfofo mu dia arawusem bi ekoso na nsantam a saa arawusem ohwanhwe wi wani so a enyi ni nyina da ene se wopanyini bi asore akrafie se wokọ adwuma mikope bibia bedi ene me bede ne nam ekọ wiase aposifo kodi ne ntente eto hye ne so eboni tuo eku na adan ya yeso wopanyini woye kronfo wopanyini so se wonye kronfo wopanyini ne di a womanfo dodo na ede nim no eye same a chese friend same Samuel Asabo same ne ne yere a ye friend se Christian Abawa ene tie a chese wo yere ni kunu o ma wo bakra wo mo ne nkwada ya ne tie ema bibia so etimi ekonkane na no na aposifo kwoto hye same so tu ni tu so wajeje ka no menjeje ka sabe miamani mu fifre na awurade madoma na masam na matimi dia kwoto ka yi na ne se same be yi ano so bonyi ano na police ni watwito no de ahwe ne so te sabofo a wakokwa ye mu ahu atwe janka akata ache no mu watu ni tuo dima yawo ya same da fom timkaja wa home wankasa na no ena maami waba abonte de nsema betudwa se kwan aposifo de na faso de wakase na ni je ho ano wo boa maame a wone ni kuroti abrahusemi esie Christian Abawa pampa so dwumadie so emra kofi adoma anwanwani the wonderful one wotena se no woto nanum tu de na abrahusem etudwa arawusem ekoso ene yede ani edi achi yebekoso
ni asre aposifo se sansem omomo mani eni atwe esanse nansem eya abeye fene a eda ho akyese police ni wo hwa no wanimu a wo hwa wo hwene na hwene wo so te samarakas a ye bo no wa wo yofo asore dem matim ni aboto ni akuye bekom kran so na onye kronfo shoot to kill mo hwe ni esanse ma hwe ya o manfo ade hye ne ade ototwom na akofa abrofosem edi aba ye betwa ho aba na afi yakọ amanane kase bomu. Afe yenwa mu enko amanane kasebo emu ne ekwa amanane a ade achi bia asafufrosi na so sem bi wo ha esi a efie bebrachi na adane akam na ada amanfo akomamu a eduro bia na ayese de edu amanfo so no ni akai ya no ene dai September bosome ne da etoso du ba ko ye da bia uboso wa America abakosemu a na akwa ete se kuma edi kokosacha ni triwanfuda safihia so na se maso pe na ne tribayawo na obi ape ba bi de ti afanta kramwa we nam bikum we nam nifa we koto we huri we dwam a chese ni gina da enese obi apese wo bɔ ne nkwa ho ban essence nkwan ede sa pia ena dai eye efihia dumienu pepepe ena wo Osama bin Laden kwatwebrefo abodwesa wutimi som to adonko wone na tuate dom akayida tariban adamoni ene hehefo bo mudi wiemu hye kogubu America dan bi guye emekwa wiase nipa mpimienu ene ahanso ne atwedi omde to anananom ewonse do ena nso ama akopie mu America abruchima mu a ene wo manfo wode besi asra wo ho nyina da wode koja butu woti a chese wote abese no ni so na eburu abusuafo se wa afibia do asa adwumadie wo mudi ena nso wode ose eye ojo emo manfo bodompo a ni nyina da ene se wadofo bi a woto anananom wonse do ena wo kai wonwuma pa wo beyeye wo ba atasfo asase so no ma wo bae wo betotoye ene no ma wo do wosu wosua edifiri mu se de beya bambo ho nsem ewetumi ayirim te so babo ne ataso na ebewi ase na ade beche sansemi ebio ensankosi esanse yesi ehunu ni mprenu eso ye to amanone kase bono eso a maami bia ya ade ama akoda ne ahodwiri sem a wo bi obeti bia no ahu na no kutuben opanyini ti a wasiye akoda ti a wasiye sofo ti a wasiye sasabonsam kra ti a wasiye adan ya maami ne ba awu efihyedu ani akireni wose bibi na yi kye ne so wonfa akwada no ni nipadua ni nsinti akwada no wo so de ya na ne wogogro apatashimoti asakre wo de sra akwada ho no de akwada no ko hye basement wo dan na asie pe efihyedu eduru akwada na woda bia maami wo bo mo de akosesa akwada no no happy birthday akwada wawuo no e de ama akwada no ama nipa bi twemom se maami no dabra na adwini bom na so maami twema wose de chetanya se dam ena wabo dia duru so eye apomden kase bo de bia meka so obi benya wa na efriade ama me no wanse ni nyina da efriade dia duru so apomden babia wo bia uguso a ehwe Adom Kasee na dia duru so eye apomden kase bo ene dia ye hwe eye cholera yade a ekanwa wuja onan na osa efe e de kan wo manfo bi e friend se pete na pete yade eye wa itimi mu wani ase eye hata te sa adwene nkwan wanhwe ya no wani ase eye campaign te so oba wa fa frufufro na ne ukoka no ukoka I said the concurrence aya wono yetimi di so ba 34 egum ema na yi e de ba ne de ba ye kwada Sebre Company Limited for enchen wo mo na de sahat heba Mr. Abedwaso ni kusua bibi enfa cholera yade ho cholera ye yarebia eha instruma no ana instru ye kana instru no na ema uyim ehwie anutimi adin ama empo edi owo ba na mpepin ye wo aboa bi e friend vibrio cholera ewo brofo kasemu eno na ema sa cholera yi eba na den na ema eba mi jidi se na nkofo bebre bisa ene efi tutru ene de cholera ba adentina ye ka efi
cholera aboy se ebeba wo mu ana obenye bia just se bio wedi obi tiefi obi agya ne nan ana wonso odi na kwan ben so na obetime di obi agya ne nan na wedi ene Osei makwaba eba Adom Kasee dwumadi so ewo Adom Kasee so na ene hyene so ma se atinka coffee gin adaroma na yede dwumadi bro se yenyina yenim se nsane de wonum ana wonum papa so ano anom papa preko eno nti midweek de no atinka coffee gin fe na atinka Wednesday yenom bi na enkoye emfamaye yedi kan fi abrantie ba ko a wosi akan me betwam ema Ghana sa media mpanifo abona baso ama yeyi no se womeye board member Emma Kumasi Asante Kotoko mechre abrante Same Osei Kofo na se mobeka ya otumfo te kokko so de edin bi ebetu dwa se womo a oyi omo no ma hwe kotoko so no abrante edin ebetu dwa bi a che se oguso a wo toto niema eboa se kotoko betimi akonkan na samra meka se kotoko eguso a omo so ehwe obi a obedi bobuko nanim se chief executive officer wono na betoto niema ede ama womo ewo ho ensemo a eba che se Same Osei Kofo ekame akwese nani ji ho se obeye chief executive na sempo ono bedi kotoko anim na watoto niema bibia kama ede ama wo mo na ohwe se ne mpanifo ede atudwa na che se oye board member ne kwa no wakwanya se okasa obeye CEO na ombetimi atiase ama na ye enuti se board na hia na afi omoto ato adwen na omuhu se bia obokunti adwuma woye no omo pese omo ye nsesa bi ewo mu a ahwe ya na Same Osei Kofo wajatum so obeye na watimi adi kotoko anim na ne makoyi ososo ede ama omo ti egusu de echi ebisi obi aso ye de honsem eba beto edwa yefra no so na afi yemhwe ensem for abrantie baako a chese wasi akan ama Ghana ewo mebi atwamu wohwemu a ne modembo akonkan ewo akansi awodo bebe mu na Ghana ne Zambia akansi no na nke hwe ani mu se Ghana coach Kwesi Apia ebeto nsa afre no na obisi akan ediama Black Stars na so no opani baako no so ye Amidas Bobuku awo nkaha aje se wo mo etutu omniema ewo akatama agopama so Amidas Professionals Bobuku pani oda ni mu efe na baba gedo ede nsem bia babitu gyoche se watete se coach Kwesi Apia se de sule muntari ye bra odidi na tema nam so ma won to nsamfre no ma ne mesi akan ewo Black Stars ni mu no coach peso ye na adwen no ofre na se na medical editu dwa no na wache se wono de seka coach Kwesi Apia eto nsafre so lebim so mesi akama Black Stars a obedi ne ho yawo na de owura na eka ne se wo se coach Kwesi Apia de na esi fom na de woye ebo Black Stars a wo manfo nyina edi nachi so obeyi ni ye no onto aso ano onye na se obi beba no obedi di na tem obeka nsem bia emfata ebefa ne ho de onye ne se eba so a ebetimi aboa enu nti baba gado che se Kwesi Apia hwe na onfa ne nansi fom na Suleiman Tayo kwa ma ne mfra ne kra Black Stars ne biem na wantra na se dachi bia no osua bibi free mu a se owuko ba obesan asua se onidi empanifo atem biem Amidas for wo mo pani a woda wo ma no ene de sansem ya to de adesedi etu coach Kwesi Apia ne nti we yebehwe na afi ya hu edi akire se coach be frɛ na na so obetie sansem ya yede wonsem so eba betudwa ede amawo abusafo yenyina we so na afi yemfa Adom Kasee dwumadi na ensi hyɛ no so ma sa atinka coffee gin me free ha yi hia me na yenyina yentutubi wo ofie so asoma ne yemfa bi mrɛ na so tutubi na me ne kwaku yenkotena ba bi yentutu ye de me de ne kusi mensa capito obi nu bi kwakwa document aso Adom Kasee na bro Dear Drew so negede kase boni ye sha se abrante baako a ye frɛ no Kwame Nsia Apel idi adodo na ade nim no ne o Chame Kwame wo kan no agye so rap doctor wagye din e Ghana nwumto mu pa wo mo sha se na nke from Chame o Chame Kofi no Chame Kwame ine kowi ase pa ya bodwe sete se wo ba wodwo so ne na bi kunsia ni fasia na dwonso ne na ntamu naja wo bi afa ne lemu eti akoba ne sa wo Chame Kwame de wo tokɔ so to nwum na ede nwum bi etese kwadonto wo de wo so bai ansa na etan so eba bebo mu se dwurawo se sei de wo se wo de foforo kraba wato ne din se African Connection enam so ma Adom enigide kase ye ne o Chame Kwame twetwe nkomo bisa ne se wonia de bia wo tai de nwum title ba na we de ba ne se na African Connection hwan na connect hwan ena wo twem so wo hwa nwum to a enwum ye kasa
a chese utimi tinwum bi a won hyeda kra entinwum kro no dangele kra timi de pe wasem fa ho ne baabi kra wo eni ti won de obeka se enwum ne ka ebibre mu nyina da ebom ne mom afutu samson ko de ma ne nuanom anwumtofo ne se sabe enyanwum to ne se wanya ska na wo koba na ma bojo so yoyoyo ne gogogo na udi ma pefrate se sabe kwa apia watontoma foforo wo se da bi enwum ya de a ye de chichiri kuru eni ti omo ye omadwuma omo hwe na omo nye ne ye yanko ensam foforo mu nanse yantam pictures bi beto abonten aya brante one love the kubolo one na danfo aye friend se mensa na wo mu mie no ma ye se susuro ne so wo mu mie no mu konna ekra na ebomu na pictures e beto abonten na chese brante mie no o ma bo am kwatre kwa show boy ama o ma bi okuta kriyon ni nyina da deda so ama salifu amankwara na about hwe nwi eguso pa ne ade o ma fo asu wo gbayi eno na music afọdụ o ma no kwotu mu ma wo bo kwaka bie ahoma wo kansi Daddy Bosco ya administrator ma music ga wono so ba no so picture na media mi hu ye anya makono essence e de ngua se na abre wo mayi one love the kubolo so ya wasi sokoto kwa payment kwa pa wono ho abeka bie ye pa na to akotu free kickers ya waje 9 mu music ga de na mu wo so wo bo wo ne crofo na omo ye salala abonkelefo ko ede be huma na omo ye waso bi yin experience omunim he ye ka mamu akoso Ghana nwumtum ade bon ko totobi cent no enene wobo enene nkrofo de a wo mu aye o ma de a oba ya oba beka bi why na asoma o se kan wano pado kan wano tum na obi ansoma we ne nsam a ene de one love the kobolo watu ede amane obo one in the team a ono mo ye adwuma wo chemu se eba experience pa de abo mo te se de enwi abo achechede a wode nanam atiasefo asase so ye begyina we so we aso ne yegyina na ene de Adom Kasee ye boaboa no September bosome ne da etoso du ba ko akoye nkaedum eda hode ma America eni wiase afa na nyina da no ye de aba na wiye mi amekenkan ye eye obidum bie kwaku edu kumin nemom atade e hyami se ye ofa Latida fashions Mr. Wako non pambi enfama amade wase ama omu sa oje ma wa tu e ma me ba ofie ochina da ye besan so e hye bio bye bye.